Wan fa bu ama wo hene. Wan fa bu ama mpanyimfo wa konwa ne ho. Ye be hye wa ma watu. Abusafo mema munyina akwaba embra nyansapo TV so bekase nyansapo a na waje me so se sane no badwemma kwanso ene so yesen de ehia bio ye bedi enkomo foforo me ne comfort black power na atena se ne dai ye bedi enkomo yi wadaroma subscribe to channel no like share mo bibia enye bi enhwe comment section wo so na wache wadwen amano ayekama midia eni obaya esuama yeboa ye na mase se maji yatum prekope na muni yedi yedwumadi video bia ye bia de atum bia no hye mayen comment wana mache madwen wona ye na mutu yemfo oh ye ni so nya me hira mo nkoso so ye musa na muni ho a ye ni ho so a muni ho no ye mu aboa ye ho sa mano enye ka nya me hira mo de mo so de wo ye ho bia no yakopon enhyiramo no hyema na mu pa me konfo akwaba na de ne nkomo ayedi ni nyina no ahyehye so nana me mo akwaba bibia boko jama da roma ene de wo adwuma mote wo ho ye adwuma na mabetwenwi kafra mfo do so ayo ni nyina mi bia me jawa mo akotoa so wende ati bibia boko maso mo mano so bi why den se omo mo wana so mo mano so bi masasa mi ba me sra mo so mo ma yin kona ye wi asia ko studio ko hospital na Tamaya wo kra na to fale so ene sa ka so be studio studio be ba ene we msubu ambe yo mo operation ti doctor Mate wo wa se mani nduru na ye papa ni hwe na dwene eno ano no na ena madani dia kire wo no wadaroma unim ne dada nyansa poso de ye konfo ba kwa mu fili no kora cha ye kora host na mi host na mte ya no mu fili no pa magina to mu prekora ntene ye ne no bedi enkommo foforo so de se ne fata na edika nana never ene de enheda nye social media trend bebre sa ne mu mene de me ya ba fiem kakara amamre ne amane kwa so kwa ye fa so ye nioma bi enene ye besua na fe yama ya adwen abaso ne hu se ye nto ntia na emom o se ye hwe ne ye ni na bia ya eya obi adi ne nkwa na amiewi ana so de sa sempo ne to no kokwam po na ewu aba ewu ka ye ho aba bia ya ye besie ne ye kora no amanaje na home no bia ya ye sie nipa no so ne hu hia sa pa wo ewu nsunsan so pa hu hia nsunsan so kase enye se hu hia ewu nsunsan so nya mpanyimfo se ba bia ade ne dan wan fan to a efrito ti ewu nsunsan so pa na nsunsan so ni bi ni sen nsunsan so a papa ne bone okay se ba bia nipa ni firi titiri se oye de hye se usie de hye ewa amanfo so a ni kwa se usie de hye wa amanfo so ni kwan se ye si di hye wa amanfo so na ye kasa amanfo so a ene ne de he ye kasa amanfo so a te se ahohobia ana se kura ya tena ho ne atu afiri wa kwakyekyere ba bi foforo so mo se ye wasie ye wa de hyesie ye nokore ene ye wa hoho asie ye nokore ene na Christopher kura so de aba sie wo asore so de wo ho Christopher so wo masie ye aban so wone de na aban so wone de nti ho ne ye fere ho amanfo so nti se wo ye de hye na se owu a se wo ko wu obi man so na bibi nti ntimi amfo wa makora na ye yi hu akwa akwa na bi tisi ye betwitwa mo were na ye yi utinwi na ye de ya chichire na de ahye Manchester adakem abusua bi wo ho a wo ba ye tumi to adaka e de utum ni akwa kosie wa de hyehyeye na afi no ye bompa ye friends amanfo a nananum ni mu wo mo a na waka ho bi da achi wo kona wo sa ba wo benya ba bi abusua nyina nim se aha na ye sie wo na ehu hia pa ne se ye besiew ewo ukuro ufiri so ehu hia pa ne se ye besiew ukuro ufiri so ne sen ehu hia ne se ye wa ahohobia te se tafo ye metuma ka se eho ye ahohobia
Because who rat a force ye na nkasa ye wa de shefo de wo ho. Ene wo individual de. Na so de wo ho. E wo ho. Enti se me mfiri entron enkwan bo ho ha. Enti se ma be ye konfo ne de. Ma naturalize ama ebo ho ha. Brono no a yebesie mi wo efia mi si ya me kom wo mu. Eno kora na me ya amamere wo ho. Na mu me wo se mabusuafo nyina ba. Ebe sere. Se enye omupe senko mbe jami ama makoda ba bi basa. Na emumu no eye adwuma na amafa ato me ho so no. Adwuma ne mmra. Ne mmra no. Ne yagu nsa. Atwa dwan ama me fie nsamanfo. Ansa na yakotwa dwan ama wo hene. Ansa na yatwa dwan e wo asase we so. Te basa enya atwa ne be ye miensa. Miensa. Ti utwa na wo fie nsamanfo age atum. Na ukuru no so mpanyimfo age atum. Na asase no so age atum. Ansa na yasie wo ho. Si ya anya ne saa eno ye be frɛ osaman twentwen. Saman twentwen. Se wonim baabi a wo kɔ. Baabi a yesie wo no kora na obi anim. Obi anim wo. Nti sama be na akɔbɔ na busua. Uni sama busua wo. Akɔya ankonam. Na de wo kan meti ase pa na se me wo ha sei. De adwuma na de ma be pi ha sei. E na me ye adwuma wo ha sei. Me nka se bibi ni matɔ wo bo ho ha sei. Nti wo metɔ wo ha sei nti yense me ha. Ye de me kɔ menchi. Sa. Baby me ko ma me firi na ho ni me kuro. Ho ni ho akosie me. Na mpo se wo ye de hye nko ade a. Ho ni ho akosie me. Na mpo se bibi ni na wo se ha se ne ye siem nya. Amamre wo ho a wo se ye ansa na yasiu. Ne se fitin ya na yakosie ni pati yasie. This police akwaya abanyama ne na aban se yemfa funu ni mma ye de funu ni kokondem. De ya aban de ni eja ma aban. Ye ja ma aban. Na de wo ni mama mere bia aban ni mama mere. No ane se bia akɔbɔ okoro no ana nipa no wutu abonten ya na so ye hu na busuafo ana accident de si ye de tiri kura ate ye de ye hu na busuafo eno no ye de ye boda wura na ye hu na aban bɔ amana kɛse ba ko wo hwe o mu nyina egu eno se afunu ne kokondem Matiase eni e beka se de si wontonso yi abanti ya na enuntina busua no anya ntuma na kurumofo anya ntuma ikotu ye no because omogi tuma da che no ba be pre kurumu akonwa so ye de hie da che be ba funu ne yesi ne ho da che be ba be pre kurumu akonwa na sesen se na sefo be to be pre akonwa ho omfiri wan yesi ne ade hyesie asefo be tam pre akonwa ebi ya betuma ba se wa wo kurumu ho ena kurumu na wa wo no akonya bi ato awo nto ato aso no wa sore se ne ba so akosore se okakopire bi ade esi papa ne papa esi na de hyesie wonye de hyesie anke esi no nke esi ne ho asambiri ma kuro betuma pre e kurumu because ni esi ne papa wo esi ne papa wo ho eno ntina mpanyifo se otwa hemfie ka na nkere se o ye de hye se wa kotwa hemfie ka na wa wo na do ba akoto santehene na awo nto ato aso achi a o se efre wo se tuntu be dia sante akonya e ba wai wa e ba sa enye ye abusua dua wo abusua dua wo acha na ye di nkoma wa boy wuradin ama ye wura machia o se nanu Monday ya ye wura akọ asetena nkoma a ye kọ so de dọọso na ba akọ susu famaso bra ye wura ka kire bantama hene se mu bi ye kosie no beebi ani kwanse ye sie no sen so wonkonkotu na megidi ye se wote mate na ye sie na wie dia de ne yenkotu na me bisa me ho saa bi na men kire wade na kire me se ohene e ka se emu wei mun konkotu a na sa emu na sefo apre nkonwa ho e ya de hyesem papa ohene kura betimi ne sa atukuro no so se ye hwehwem kopim se ye bedi sebeyi edira asem no ne ehunu do odi ade wo kurumo efunu a ye besie a ye baka se ye nkonkotu bia na ye ahensem senya ahensem na ye individual ye mfa ne nkwa de hyesie enti se wo ma kwan me yekosie wo ho e dia na kire se oye de hye ofiri kurumo ho ebisu na wo mfiri ho enti se manson da ho na ye ka asem ne ye nkan wie na wo fa akire kosie funu a wan fa bu ama wo hene wan fa bu ama mpanimfo wa konwa ne ho ye be hye wa ma watu na wotu wie so betwa bode du fo chie
e de atum na emom no se wanya ba bia ma nipa na mfiri a gese ye de kokondem ana se de ko amansan se ye te setafo ne honom de obetimi asie ba manso aba ho no nko ade ntimi se no se Kristo nti enema bibiri na aye simple ama nipa ye be sere ma ye mfa ne masa ye fa ne masa ensem be fa yase ni nipa nyini ne how bibiri na ha nipa na me be 17 years obodan na ho so ye mfa ya mamere kwan so ene asiye ye kwa asiye a ye mfa so menko ye nsansu nsim kwanta so ni aye ne matoro kan akoka asi Kristo nti ene obi ba wu sepemfo awu a wasenka obi wonyem wo kurum obi abohire no onye Kristo nti brono yiso pemfo wa ha wa firim wa anwan wie nti ba woni yam no di firimu a apemfo wa ha kuro ni so nyina no bohire eno kura ye tofu ye ne da ye de to adaka mi wu bi da mi wu bi sa da eno kura no ye wi atete no ye wi a sa huru e bo tutu nipa na wawu no e bo tutu papa ye hu e ma bebere kwa wo so aba nko ade okoya wa ma e be bo tutu se de be bi nsi bi mu se ye musuo ye musuo enti nne no ye ka atofu wu a bebere na no nim amamere nti omofa atofu wu se ada se oba kwa wo so akwo ana se wa hye ne ho akonfo atofu wu accident kan accident e ya atofu wu akonfo hye e ya atofu wu oba kwa wo so na wa ma e ya atofu wu obi poison ho no maduro wu a e ya atofu wu osan wo ho a e ya atofu wu ti ye ka atofu wu a nipa wa nyare mpofiri mu na wawu atiase ni nyina ya atofu wu sa funu ne ye nsoso ye neda ye de to adakam ye mie so na ye twa ho ahia straight to ahia straight ebi wo kra de da na wo mokyere kwa straight to ahia di nti a ye nsoso no se wantimi anko ante dina tete ne se ye kokon ne tuo kanwa tofu wu bi pumatu kura na ku kanwa tofu wu nyani abranti yo ne nege yi a ebo nu matiase tofu wu na tete ne kura ne se nsuo fawo uto nsuo mu we yi we mfa wo mafiesie wo nsuo na ho nana nsuo fawa na etim be hwe yiwa ye fa nko fi dabi ye to adaka sie wo nsuo na no ho nsuo na no wa ne sie na tafo nsuo a ibe yiri fa nipa na mete kwan so nti meti bi nsuo to yiri bia e fa nipa ma hu se yesi nipa watafo nsuo ho da amasa amamre amuni mamamre na de nti na wuzu se ye wure ye afi sa amamre ne amane we nyira no ni nyina ye Kristo ene ya sore nkire ye de abetese wo man ni mu a ye pa ye ho a ye hu ya senem enye se bia obi tan Kristo e obi a anigye obi a pese obeye de ope ba e Kristo som no omo pese omo chese omo ati bibia ho ya bi ye nti bibia ho e som no nyina wo mo hyehyeye SDF omo se aboa ompunwesa na ne totimu mpaye omo nwe fish ye nwrewre ne ho a onwe e ne gidie no ne die no so ti ase ebi so te se omo nwe fish ebi so onwe preko na preko no obi a onwe preko bi ani kwa so wo fish omo botaye nyina ne se Yesu Kristo tutu ahombone e hye preko ma preko kotop mu wiye na se pumu mpaka so we preko no ntobia o we fish ya te se de wa preko so enyankopon wi a no aka kire se wade nyina ho kwan nyina na fataw nti enye wo hye nti se nne no se nne wo si Kristo wo hu Kristo a Kristo enya mamere nti men trusting ka se Kristo ya mamere nti no wa wu watu mamere atwene because of Kristo nti a wo ye mistake enya nka Kristo ni bia wu a nka yensan ne dua so na nka body ni nyira na nka man ha ho koto adaka because Yesu yesan ne dua so nti ama ya sesan ne mabibiri nti se mamere no na oba ko awo so na wa ama na ye de da no e ma nipa pu behwe a e problem so ne no obi bi wu abrochire na se ye de ne baga na e be sie no abusua mu a eno ano no ne mum ye ntimi amfa na amba a wo se mutwitwa ne mo were mutwa ne tirinwi na wo ba
na moto adaka na mokosie na de hyehyie nti do timidi de sese buka say me de mi wu a me de pese mi wu abochi amaba mi si Ghana bio mi si mi kuro bio pese mi wu abochi de ya no me ma fa mi nko mi kuro mu no se enye kura ka bekasa o say ye denya ogu bi ba bi wo ho a na de abusua de aye no nti ya odi bi wayi ne ho afiri na abusua mu ati ase nti me de me ho akodom abusua foforo eno de ewo ho ba obi mfa ne ho nkodom na abusua foforo na de o de bibi foforo ko hyemma no a te se de omo de aye lumba yi e problem se lumba odan samantwentwen si egu nsan ofi afere lumba fie nsamanfo lumba wonka ho na so ofi hobi ese no owumafo na yintimi fere no se me fa ne se omabusua ni nyina no baby mienu na esi o ma da se paako so ana se mamponsuta nti omo communicate ewo eho ti ye bo pre a ye kom amampon wa yakohia ye kopaako so wa yakohia ye se ye koto obi ye dina koto akrai da ben na obefiri akra ba ama yakra bo makodi dwuma emfa obeche kwan na abusua ni mpo ba ni abusua na nsamanfo no mo ho no kwa nim se lumba yi amunim se o mayi yensen samanfo yi yensen samanfo na kwambe ne fa so yensen samanfo yi e kwan ye fa so yensen samanfo yi nse dihye wu ye twadwan bon fie nkonwa amane e twadwan ni abon nkonwa amane bon samanfo amane se mo dihye ba man ba bi ntina enti lumba de ne twadwan we lumba so dia de mane ye o dihye ti twadwan we de sha ase so na wo di kan ya na wo chemu se bibi mponi ene wo se esie no baby foforo a sa mambere na wo se ye je no yan hu bi so se ye ya ma no nti ye musa kura se etwadwan kura wo bi esie lumba na abusuafo dodo se ne gina ho e ma mpanyimfo be ne gina ho ya mamere no nana media yusu ye hu ye bra panyi otwunoko awakọ lumba ma me na so ko gu nsa na mi say otwunoko ebusuani gu nsa se why we ebusuani o ebusuani okay o cousin nice one o gu nsa ko fre lumba saman say ewo ne ma me na so na emfa na se lumba no anka say ya ti say o islegon say o ti emfa o ti fe lumba saman wo ne ma me na so ma ne nyi o wade ntia say ne ma me ni bibia ne bada onim ma me so ni bibia ne bada o ma wu nko ade samanfo wo no mu ni bibia bokusi ya tabi o ma me nkyere wade omo ya ayokofo ana omo ya defo ko ayokofo so mo ane ko akofo ayokofo na so ko abusuya ne ayokofo ne nyina ko na ade ba ko wo mu ni se odihye wu a ye konkonwa dem etwadwan butu nkonwa ese o mayi butu nkonwa se o mayi se dehye awu ye ni wie so ye twadwan abie nkonwa so ama nsamanfo hu se omo de hye na nya beka o man se awie ye na wie okogu nsa no abotwa be ne ko so ye hu abotwa hu sango no nko sango ne de ensango a de se communication obi se obi asem o se onya ansa nti ansa be ne ba so nya no yi be ne ba tu gu nsa o se onya no yi so nya no yi nti o tune ko so onya no yi sai se ma me ne so wate o ba ko fa na ba na waba Matiasi so Matiasi nti na me se emfa okay ene nye nna no so na o so mkogu nsa ni ma me ne na so abi na o se fa no so mkogu nkonwa fie lumba ye de hye so mgu nkonwa fie konkonwa fie te se pa ko so ya kwa ye sha ma mere ni nyina wo ni duru afin shada ene ye de flower ne ba ko to so ye munsa no kora wo ye wonsa flower ko to so ye de flower ko to so ye ya ma mere ni nyina wo fie anopa na ansa na ye wie bibia ye de flower na ko to so body ne hye wo sama ni ho body hye ho asama ni ho ti sama ndi wo se nkonwa dem wo Matiase te ke kofi ni mom na ke ko fere de a ene ke ye se kofi no kora ko fere kofi a ontimi ko fere kofi wa sie ye o enso kora ye mfe kofi so ha tie kofi ye de hye ti se bia me pa ne se metiwe me nye de hye na makowu wa ba bi ni yakosie me dia minnim da bi kora me firi me ye hoho nti asie ho a na ye bekwa kogu nsa na bibi wo ho a ya ka kire me ba me ye de hye na me wo abusua fie me wo nkonwa fie die mi nda so ntimura mu ho ose ba fie body ni na asai kra na de tifie kra ntimura mu so eni nti na se honhom batire so de se nsuo obatire so ba ya adwuma wi wasa akoni nsuo so enti se honhom ni wo fie na ko nsuo mto ko twa bo ha na beje
Obi anye sama no wo fie o say sama no say wo ko frɛ no mura mu dia emfa mistake de o ma mistake bebre ba ni nyina ye na kiso somo a aba ne si bia yaso ya toto ya mamre ne yayi no ye nhwɛ ye wura Santehene eduru adadwo ada bia okoko kai ne nananom kogunsa koje adwene na odi abebu ne man because obian ntime mwa na apart from ne nsamanfo nkoan bituma boa so anything you say ebem okko na mamre okoya mamre na waba ne mumu so hia wo mo dia okonkunya dem na okoya na mamre na wa friends amanfo no madu muduma atiase nana mami misa ye ko menhia bae ye sanko ho bio de wura ka kire banti ma heni ni mu awo kokotu kwan be no be fa so bitu no ade a akoya na koya mamre ni amane asotwe na yura de ama wo mu asotwe ene yura de ama banti ma heni se onkotu amu na ye otu wufo se twon ho ana wantie nti wo bekwa kutu bisa se anyam bia kura no kutu a wo de koy fine no mukwa kutu body no edi akọ ebi kura musie ye di be bosome kankan we no se bi wo mo de bekọ mo kire ana mo de bekọ yi akoye amamere ni amane timpanfo se suanti ni wo mo tikopo no hene a itunufu a wontie no ena ne ntuma te akoko bi ni so ntuma asene fana na ntuma epeja so sanity etiwi ebo so atam no de odi gugu no ka besere ne nyina ase no ho this was akonichi se na na so de kaka bensem be kwa na obi aye ne hene se obi asan afiri na nachi o so tufu no wantie enti se amamre ne amane ebe koso ye kogunsa atwadwan se twadwan bio ansa ne yetubodi ni yetubodi ni wi aye kotwa bode edu fochie e de atum asasie na nyambia no de funu na kọ o de funu no kọ wie so a so wase nyamane wo manhia che nto mu odwato bi dia o mu nkọ dwato we ne nka anie sie tu se ya de hyesie no mko sie no a na nka ya tu dia akọ ahoho sie ye ne mu sa akọba te se kurom ho no mu ntu body ni mfiri dia ani o mo so bere kesi ne hu pa na bi we na ne mpese be ko bebre ba ye kakakoi etuo so timi bam ohene ai the band ma hene ni aponte ni se won konkutu funu no e dia ene na ntikeka na sese na konya betima bo ohene na se meda ho na no ade na tire se bibia akoso na wantie ene ode mra hye ne nsem yewo mpanyimfo bi te se asem betima be kurom ha na wohene o kurom ha hye mra se e benadam obi ankwa afum na wakwa afum ni achew ye do ko mo wohene a wanya amane amamre ni amane be koso enti e bia ya hye mra se sa body ni mo hwe yi ni mankosie ni kurom ho ena ye nka asem ni nwie asa na bia ya kosie wo de opa kosie a obetu utu a wo de kwan wo ne be kwa kosie udem ko so mo kire bia anye ifakosi udem na asemi die so na wo hase na oni mamamre ene amane e de na beba ama wo bu wani egu amamre ne amane so aye de ni kwa se wo ye na ekina akofa asamabre wo hwe menu ba asemi woni kan din bai esese ye ka ye ne na o se ye ka ye de Santehene dini ye niam bia ensem fata e wa Santehene me kai se be 2022 kurom ha hensem sore pa satan na MPP e wo power this year no wo ha okugina simpie so e ko kan se Santehene brand brown envelope e bo wo hema bi din se Santehene e de akonya ama no na menya video no e ko sama no Usman kwa hene ba be yiwa no se na se Santehene si hema una odikre sa himfie ka se brown envelope wa na se Santehene bre osika so ma bribe enti maame de ne koy e ma ye frɛ ohema no ewi akire no disi ne ntimi ansi manhia adwane be si sa bre
a want to make commercial debi and MPP free so na konya so ade abọ no enti no me da bia me ka me say se wo kwoto so obi de santehini di ya ade a video fa bre me ye be kwa kosaman me ehu asem ni mu no kore enu nti makomfo bebre se menye me ye ni konkonsa nkire me ye kona santehini se ampa me na me man blanc every poa wo wi oduma ye kwa hemfo bebre wo ho a omo gigi sika se santehini se fa sika se bra enti mre bia na santehini edi ni 25 years anniversary e wo university wo kaka se wa ma misika bra beka no me se sa no me fried rice be se 2 million ade adwena won pe bon so go so ma fu ye kuntu sa no me dwon so ya ma ade chenye na mani age say ye den same way to papa we so many years afi no answer ya no committee no emwa santehini na committee asem wo kofa ba maka gyan kwanta na nsenye ye tanso kwa kan ho asem video for asia ba obutu nsu ba papa oman konfo o she batakari butu nsu yi ho nsu no ho no ogu nsa ebodua se gig ya nde bia wo na o ka wasem wo se gig bia koso e wo manhia ama asem no yanka ne yie nse ade pa ko a aya na ha adwene ne hye se santehini di asem ne mamu na mukwa asem no na opponent baako a enkwa manwa mamu mfiti prekupa mfa judgment ne nkoma santehini ntwen kakra monko kan kire santehini se katachi ba bia no kore ndede to ye no omo nti ase sa enti no wankasa ehwehwem ne hu ba bia no kore ye de eda semne doso ntimi asem ntimi asem panyimfo wona ho tie be sere mpanyimfo a madaworo ma mo santehini ho yese aboa ne ntakra ene ma ne ye kese na emum takra bone de fanyam kwatre kwa pa mu be di asem na magu santehina ni mu ase de ene ma santehina anka se ni na asem ono ni na de na 50 years kura woni ni ba ko ye penentem nkonya bebre pesi yesi mu hwehwem na ye nhunu a enti mesere se asem ne nkoyie ma wa ka santehina ntam entam ne de ono na betenem obi nka santehina ntam ma no sa asem ba ne kodi committee for na hwe na show bi ya ba mu antempa na ka santehene ntam bi omo so o se de obi omo de fa no na asem ne kodu santehene nim no hye na feri enkom ntam ne ba mu di a na wo se yedura suko ko tu nkrata ne kopa konwa ne dua ho evidence nyina busua dua ne de busua dua na wa ko kan tam no so no e bia na de yesi ne kodi yo ene o konko wo ho a samato ho no kan wanu tum samato so tie be sere ya hemfo ne bi no me se ahemfo a omudi asem ewo manhia a santehini ti omudi matigya omo wo hene a metimi de mensa hyegem amano a mede mani ehunu eye nkwanta hene na susu se sanfom so nketenkete a se ne wo kan ye bia ye nananum bi no mo eja edifin ebe kan ye wura na se e man krofo timi sore e de o man no e kan de enim de ensem fata e che ye wura e de ma mre bi ye wura de ho bufuo be kan se e mre wo hoyi ye mu ye e mre ye ninka so na mo de mo nkoso aye se na sikadwa e benya se mo asem no waka bom yenu na se ye mienu mre ninka so mre ye ninka so no e ya amanyofo anu ya amanyofo de ya amanyofo case no ka kire mo se mre ye ninka so ahemfo no de no ka kire mo se sampa asem meni mu ani bi na si de mu ye sikadwa kofi benyaw obo mu dua na so say na se de etete ye tu ya de so we ti ni nyina e na e ka no ho na edua na enya wo mu no edua na enya wo mu no Matiase na santehini sikadwa kofi benyaw so abodua abodua no so de kum ni soso na so hini ntimi nka kum so se benyaw ba hyewafu wo firi mu fie ma de a wo ye no bokọ so ya na ka afra ya ma wo firi mu fie a wo de be nsu ya de enko wo se firi wa na ebe mu lo fita papa na bodua wo asem ba dabi ampa Matiase se de bia ne nyina ne ebo Matiase ese ate ho ase ama ye ka se ya tu kwan ya koduru kuro bi so ye de ho ye ndia ye wu a o mu sie ye wa ha dabi wada o ma unchi hu ya ebi a wo firi ehu ya bomode so titi kwa so ye de hye kwa na titi kwa so ye de hye kwa de bomode na nsa santifo funu nsia santifo ba bi nsia santifo abonten santini bi ni wa yesi no ba bi wo sie santini ba bi a wo ha ho Lumba ni yesi ni baby. Oh.
ono de se eya aboro ne bayi eya aboro ne bayi yem sa ya ewura mo se ya ka ewura ntam kase a eya kun bebire a asante hene bi fa kun mu ye bia ne wa isi o baby etuo kan okra na ye hene bia ne wa ka baby da wo o do ma de ye mo kan enye no kra e wo se tuo kan no ba wa mu wo mo nse mu ni ti wo ho o mu ja kun no bo na bombo de ne bai e be sie no o ko ba 40 days ansa na wo ko beju ye 40 days em ye na duru aba na tuo na mu ja gina ne yam e na mai ko ye enti no nche se wa twa santo hin bia no ya twenti da baby ta atiase enye no kra atiase eni tina o se tuba ya o ka se ekun bia na wo fa ko ya odi nkugu bi obato aso enu na mo kotwa do ma kusiti atiase ha yenchi hunhia na ye na wase on sa santifo ye po kra o kra nam ko kra nam santifo ye po kra nam pa ye fresh meat pie o kra nam o kra ti no wi a wo ya le kura ba be wu okurum sa o pa wi hwe ko wa kadugu kura ya le kura ko bo bra wo nyina be kada wo twe mo wu a baba okurum ansa no wu isa wu mu da ne yempe hwe ramtra ho santifo nam Matiase nana ye da ase bibire se wa ene wonya abote a kire yen ama yesusu yesua de nyina ebom ne mahwefo ebom ne yesua de ye se yenchi hu hia yenchi ehu hia bitimi obi won ma me o hwe yesisi a oni bebi kura ofiri o oni try fu no bi wo ho am se asase bi anchirifu anya no pre obi ni bebi ofiri ye wabusua bi kura ho a ye fase kan wo e fase kan wo ye wabusua bi wo mo nya abortion ye wabusua bi wo enfa nyinsen hye wo enem so ya se ne ma wo ne ma se ye ne Uvradia. Adani ne ma se. Ya wabushe bi wo da opa kwanyem fa kwhye obi hwe. So betima wo afa ho afa ba. Wo de ahye ne keke no. O fa ho ba. Ji se okpa mu ka. So wa ka no kore. Se na ma kwasi broni de friends hospital operation ba ye. Yes. E ba ye. Ti no bo nsa akola bi wo wa wona ma me nyina we. No mo na ekọ no. Pa mu ka no kore no. Na ye ni court. Na ye di ansem nyina wa hemfie. Nti se kan na ase nye sa nete a na yatwa tam ato so ne abodua ebi wa se enko no maboso na wo koro no ati ase na ifundifo na hwa achia mi bia won pe wa se no de ncham nyuma atum no okum sa abusia Nyansapo TV so enie ye di enkomo adaro ma hye ne nso ye tena se ya amamre ne amane na ya ye taisua pa yesua se be ye be kai ye ho se nyema bi wo ho no matete ne ye ya na eboa yen eni ye jaye nti edi ye nya eni ye jaye edi ye nya na naka ye kasa bia tetuka efa wo hu bia na naka asem bia mi refida o se okwase ye kora na mukosie obi na mo ba ya amamre wo se mo ye kora nsa na maduru fie ene ye nye efiti ya na ye toba ya che na ye tokwadu na ye to je se ole wonyo de benye bia na de nsa asom na ye di ye hokoro ye nsa na se me hwe video bi e mbabasia agifunu a mo esi omo ko ho ma ajo hwe sams akomko ampa tete no se ba okwasie kura unwoda na ka man kwasie iduru junction iduru wa so san uwuram wasie unwoda oba wa wo so uwuram wasie obedi awumawu so ne mbabasia tim kwagifunu to amnem ene ne man ne de ne ma dane ene de nyina ye di akire e wasasi ko kra yen kan benada ye wasasi bi wa yen kan benada ti se benada no wu agi se do to bo mresesi ansa ne akosie mame ensam ha Yanso so Nyansapo TV so de be koso a so da ne de ni prefunu wo park so wi as obi nko ball park ne so nko wini wan ka se wo kum so met park ne so no abusuan ye tanta se sei no ne ye didi nkomo ni bia odawma ya na ehu hia pa ni kwa se ye wure fi enchi bebre sa amamre ni kwa se ye wure fi bebre sa adaroma ye kaka ye ho te ye na bribia koso a ne hwe Nyansapo TV mfa we mfam na fafam na nsen complain bebre e ba se bo se bo wa kola bi ne bia ne nan ni ho ye be wa kola bi ne bia ne nsa afo mu ye ene ho omo de ahye galamsey enye galamsey a nye galamsey no dabi
Any chemicals bia. Na dan dia. Ade ba ko a wo mu say no accident na esisi no. Se obi nya accident na se ne nam bu ana ne nsem bu ana wo deform ana yitwa ne nan ana yitwa ne nsa se nipa ne sa ba back ya wo be hu deformity wo ni mu wo hu wono enti na oba anyem na opira ye ba wo akola ne da ne ho enti na akola bi wo ha ye wo na no wo ye hye ne nso be ba na sa mic no bu wa ye de jot ne de ahye no bu wa ne de braid ne de atwa no ebi wo so a bu wo a awofo ne bi wo ha abufuo nti bo so aso ne nsa pe ne nsa we pe ne nan pe ne nan pe ne sisi dwe afeba na kreke so enti enya eye sunsun mu nsem enya physical say na chemicals na amada bi na chemicals so di boni wo baby chemicals de di boni eno ne betima affect wani enso so di boni betima kan wadwene ha ye ba say dem die ne die accident na yenya ha ye mfudie ne ne keka ho te so ne ha wa ha ne so accident ni bebe na say akra Kumasi road ne asi wo wate tanka na ne we na kwa kwashe na ye musa ye ho se tete no kura na se accident si a ye amamere etwe sunsum ne firi ho de ko asie odihie bia mu nipa wu kan mu bi se mu nipa 20 a ne wu ya odihie bia betwe ne de akwa asie ene ye de so me na etwe nipa ne kra ne de ko asie no ne ya amamere wo ho ne ye musa se ye nye hwe na bebe sie sunsum nso da wo nso da ho na kat memu ni afa bridge so koto nsuom explode na o ka bibia kire enen ahonhom bebre abefira abewura ye man yimu na spiritualist bebre o munye Ghana fo ababewura enti amasunsum sem no aye bibia wo ho ba o ka no kra e wo ho a obi be ka kire se na ugu obi adwuma na wo yesi ene wo ye wo hene na obi firi baabi abetena wo kuromu ekom o yesunsum sem a wonim baabi a wo firi a e wo se wo kwhyen no ebusan se tumi no kra o de adwuma no nya no wan se wo de tena ha na enye ya fa kwa okuromu ba hebe makwan afi ne bo se penfo awu e kina bo se akola ayira e no bo se wo ha se twitwo bi na hye frigim mo ton pass o akonfo ni bebere ton pass bo konfo so bo ne tia mi tu ekunu akoyi pass obi be ye adwuma wo no ho yesi wa yakokunu omo ma be wura wo man nim bebere na eye woman sacrifice ni na so na ne yunsan so a de ba o man ne so ye mu se nipa na oba no oba ye no on free border ne ba ye ya nkwhyen no oba no de bo so ba ko ato ne bag mu me ye konfo no abewuram me ye sofo no abewuram me ye sunsumudwuma no abewuram na niema bebere koso na ohwe mo mutim no mo ben ho no mutim ko twa video bra na kan accident nsi ya cars na hye ne mo gugu ho no obo mo mutim twa bi no obi kan on video o so we dey se na no mbegu nsa e se no kore ensa guo ya mamere wo enya abosomsem na ensa guo de wedding ensa guo ankasa be be se ye be koso da koro ye tena se ensa guo na ye ntia se ye ba babu nyakopo kra kai bo se mo fa bobisa ensa guo ye be koso na ye fa se ya ana for ye buchi aso ho for ye buchi aso anya pure water ni disizo sacrifice mate nana nti ye be ko ensa guo ho nti ye fa we akom ani Kristo nyina yepe ena communicate so me yepe atiase se so for the eka se to apple bla ni mfa mo mpa sacrifice se so for se to candle bla ni mfa nya adwuma sacrifice konfo se to candle bla sacrifice enti dey enti na ye asuna kom na so no so for ana jo nana ye fa si ha sei na ye be kwa no so abusua ye fa ni nyina ensi e wo ha sei nya support TV so enie ha sei de wo hwa amamene ne amanne ene etena sei edi won komone ma ba ko mienu bitimi si ne aka bo msi da bi wedie bitimi agina ho amankyerase bi na hwan ne enko no won kwagye sa nkyerase no ne yapenim difo ne akọ no ho ne akwagye sa nkyerase no ne yete ho ase maburu no na afa ye hu se o amamere kwan so wei se ne no wo senke ye no amamere kwan so de ekoso ye na de medi mani hu ye eno ano no na afa so nya bi de aye den ato tim na ade abo obra ma na ye adaro ma media ne oba ye suama ye bo a ne confo black power ne tena se ne de ya ye di enkomo ye fa ne nyina nsi wa se subscribe to the channel no like share mo bibia enya bi enhwe na comment section so wa kire wadwen ama no aye kama ere nyina esi wa se da se ne e be send de share bi adaro ma
Macau. And then Tini Bube, the Brebe is a Bube, a bay a day. Crap, Prego, and Sabe, or Jambu, be a secret, was what I was. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani P. Freeman he say pain, and young Quandewa, they are Sutron white. And son, oh dear, Sibefitana, my quadri brain, Siam, will turn in some morning. You are a new reclaiming. We are so for Crown Ye. Tonto, Yanom Sania, I know Yansapo. I want to take money, I can see, and Takraboni, Fenam Quatriqua. Madame Mount to my effect, Nidin the same. Did Obama. Akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya